Seesei nti, anɔpa no kɔ a, ɛyɛ dɔn ɛyɛ 10:30. Sɛ na de bɛyɛ Sunday school. Nti meka mma appreciation. Wo deɛ woabɔn ara, woagye deɛ wɔnni hɔ bɔn nyinaa aka ho. Sɛ nti na me nso me kunu no wa biribiara ni a na wakyerɛ. Ɛɛ no ara no, yɛn nyinaa yɛntumi mmɔ saa. Dabi dabi dabi, mebɔn a na wakɔrɛte me saa na teɛ. Awareɛ saa, bɛrima baako ɛba fam na baako akɔ soro. Ɛte sɛ adesua yi ara. Deɛ menim no na wateatea mu. Sɛ wo nso wotea a, ebia na menim. Deɛ ebia me nso mɛkyerɛ wo. I, I, I and my father are one. I and my father are one. One. And John 10:30. Asɛ obi bɔ. Why? Ah, no, Kwapia. Akwapia de yɛ lɔko so ayerɛ ho woso no saa. Ka sɛ bi ne wɔ ha bi. I and my father are one. Sɛ na wɔka. Nti wo koraa bɛtumi agyina so mfiti aseɛ. Nti ne twi no. Mfiti aseɛ no Nyankopɔn bɔɔ soro ne asase. Ee, wo boa. Wei nko adeɛ kyerɛ. Na nani kacho tɔn ha o. Na ho yɛ. Ɛmɛ na so. Dana. Dabi sɛ wo tena ase fa baako wɔ hɔ. Sɛ nka mede ma no na. Ntena mi so ana. Ntena so ɛbɛ wɔ tena. Ɔha yɛ kama o meba nyinaa sɛ ka meyera mpo. Mu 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 mu. Deɛ ɔba wɔ fie oyi, ɔba wɔ fie oyi. Ɛɛ, sɛ tu kura. Oh, nsu deɛ yɛnu biara bebe. Ah, dan na mebusa bi. Ɔdɔma no nkɔ a. Aha deɛ, bɔkɔɔ, wɔnante se. Ah, wei deɛ ɛnyɛ bɔne. Agya, nso ɛɛ me nipa baako pɛ no nana yɛboa. Nansen no, ɛnneɛma mu ayɛ te. Sɛ me ba koraa mehyɛ tam tutu kɛ sɛ ma toto ase fa. Nneɛma ayɛ dene nti wei deɛ me ba yɛ anka ɛba bɛpɛ biribi kakra abɔ me ho anka ɛɛ meyɛ kɔ akɔsɔto mu. Ɛno nti na me. Ɛna yɛ sɛmpo. Asɛmpa yɛ. Apia, seesei deɛ waduru yi, wonsua. Obi a watumi awo anya banana deɛ, sɛ wonsua. Manyini m'ani afi, m'ani afi. M'ani afi. Ɛna ɛyi wiase mpanyinfoɔ so na ɛka sɛ deɛ onim tɛ ne yɛde ne gyina twerɛ no ano. Wobɛtumi ahwɛ abusua kookoo so, ahwɛ abusua agyapadeɛ nyinaa so nti na agya yɛde yɛde wasi ano. Na wobɛtumi atena funu ho sɛ yɛsi mɛnsu na ɛbɛyɛ yie. Anse kɔ efunu bi yɛtena ho nso yɛnsu nti. Efunu bi yɛtena ho. Ɛnɛ na ɛnyɛ funu papa na ɛyɛ akura funu. Na nipa funu paa de wontumi ntena ho wɔ abere a wontumi ka sɛ ɔnyɛ dɛ nsu. Akura funu efidie na ɛyi na na obi na ɛde aba. Me deɛ mennim. The best thing naa ne sɛ kookoo no twa bi tɔn na fa too hɔ. Ah! Anaasɛ wobɛtum nso koraa mpo a motwe mo abusua fie ɛwɔ Ashtown sɛ ɛfrɛ no sɛ ɛdan yɛ aborosan ɛtoa so 11. Wobɛtumi de bi ama ahan. Ashtown koraa ma aborosan koraa sɛ yɛ bɛɛ ɛnan. Ɔho wo ne nyinaa wo na ahwɛ soɔ. Wo so wotoa na aho kyerɛ wo saa na aho kyerɛ wo. Abusuafoɔ nso nya abɛyie nso so a yɛkɔ so yɛamfa ama wo. Obi ade ma ade ɔdɔ no. Na nka me na menyɛ. Sɛ wopaa ne de ma wo. Wahu. Nti me deɛ kaa me nko deɛ anka fa dan no bi ma ahan. Sɛ fie baako koraa na Ɛɛ, watɔn. watɔn. Wahu. Tɔn na ade ato bɔtɔ na na panyin mu wonam na bɔmbɔsea Na wo bɔmbɔsea kyerɛ. na wo wo ho kyerɛ wo saa. Na nsɛn kura mduru da me yase. Da me yase sɛ na ɔmo ka wɔ asɛm. Meduru hɔ koraa na mayɛ basaa. Na mayɛ basaa pia. Me kunu bɛka kyerɛ me werɛ hɔ. Ɛɛ. Ɛkyɛn sɛ wɔn sɛ mmom sɛ wɔn de agyapadeɛ agya me asase ne fie na ɛɛ gudie but wɔn ama me tam a saa nneɛma no nyinaa mentɔn nti wɔn mfa mmaa me nti sɛ sɛ me ho kyerɛ me na me nua no maba wɔn anim abɛka akyerɛ ɛmmoa na ɛsɛ wɔbɛboa me na menkɔtɔn saa na menkɔkɔ Ɛɛ na maa sɛ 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 me deɛ me paa so deɛ tia me tewa paa deɛ bisa dan na hwɛ. Yɛtoɔ thousand koraa Nneɛma ho yɛ nyɛ. ne bi. Me sɛ sɛ mekɔɔ pension me pension pay madi awie. Nana. Madi me pension pay awie. Ɛsɛ mia na mesɔre a mekɔ ba. Ɛɛ Ɔno ɔbɛn asa. sɛ Nyame na boa yɛ sɛ megyina me mmɔwerɛ. A mebɔɔ ne dwa kyerɛɛ agya baabi a mehena na mede titie. Na nka mɛmɔbɔ. Nti agya ɔno ara na agya. Sɛ sɛ ɔno ara na bɔ akɔnhoma wɔ fie ha. Meka sɛ kura lad bay aba. Wɔn na bɔ akɔnhoma. Wɔn na bɔ adana na bɔ akɔnhoma. Asa asa. Sɛ wɔama ne hɔ ɔbaa me hɔ. Sɛ mo nyinaa mo yɛ baako. Oh, ɛnyɛ hwee Ɛno ara na asa. yɛde tua lad bay water bill. Ose. Menkɔ bu ana? O na sɛ Yesu Kristo deɛ daduanan, ɔdi akɔmkyerɛ, akɔmkyerɛ daduanan. Ɛkyerɛ mɛ wu a, woba bɛgyina me yɛ sɛ na Ɛne ɛbɛsu paa, ɛne ɛsu deɛ ɛbɛsu. Wobɛkra me ansa na wokum, bɛkra sɛ. Madamfo Asale, ɔkɔtena aburokyire 30 years. Ɛnso wammoa busuani biara, ne nua wuiɛ, bɛsene kɔhwɛ fie a wasie, wasi ɛde asi ne nua no ɛna ɛna so. Ɛnso so wammoa no. Deɛ ɛ me mesrɛ wo deɛ, menim sɛ abusua agyapadeɛ ɛnkyɛ. Ɛɛ wo deɛ obi sika koraa da baabi a. No na me kyerɛ nkurɔfoɔ to nsuo no hɔ. Me ne ɔte a megyegye susu. Na obi sika ma akɔtɛm ama. Apia yɛn ahwɛ na dan no sɛ nkurɔfoɔ obi ka ma ɔyɛ aso a yɛn atu nipa no wode ma ahan a na wode wode nipa no deɛ aka no ama no na wɔde sika no ayɛ adwuma. Wobɛyɛ sɛ wo ne wo yere te na mu ne di. Yɛne di nnɛ busa no. Bae ano awo atare so sɛ kootaa ne so no. Ɛsɛ kura kɔ adwuma kura emu nyɛ kakra bi ebenya na mede atɔ nneɛma kakra bi aba fie. Yɛ na matam book graphic ɛda mo anim a mo. Yɛ graphic bible holy bible gu no hu me ɛnso Bible ni. na menkyerɛ no. Mekyerɛ no Ayɛ mo quotation yɛ kyerɛ Koreafoɔ ana? ɛkyena wɔkɔ nsɛm ka. Na adɛ wohu sɛ bible foforɔ aba ana? Yɛyɛ yɛayɛ no different one. Ɛnyɛ hwee. Wo de wo wo sɛ mo mmoa me a mɛsrɛ kwan makɔ. Aduane kakra bi a mo fa ma na me. Yɛ ano aduane na ɛsɛ yɛ ne di na ɛka asɛm na asoso ka o ɛwɔ funu ano mo kwan. Apia yɛ ne kɔ kɔ na sɛ wode dan no bi bɛkɔ akɔ. Ɔde ayi kura anka ɛnyini kura de anka me ti sa kura ma. Ɛnyini ɛnyini saa. Na mefa sika no twa nkɔ sɛ ne me. Sika no so kura obi abɛfa kɔ. Hey nana. Asale abɛgye so ɔde kɔdodɔ na n'akyire hɔ no sɛkɛn ni. Ah ne ma me mu ku. Emu no ko emu emu obi bɛba abɛte na wo soso deɛ ni obi asoma wo. Ka me bu ne kom. Wo bu ne kom ɔde ebu ne kom. Ɛyɛ sɛ akyerɛ wobɛtena hɔ bɛka sɛ bɔde no yɛtete ne soro woni ha na obi abɛte. Na wabusuafoɔ de agudie deɛ nte sɛ ama wo sei. Sɛ gye sɛ time aso. Yoo ne ɛdɛ yie. Ei. Bye bye. Ɛgya dɔm fɛrɛ anim hɔ. Papa bi a na ɔyɛ yɛ ɔdrɔndrɔn akuaba no. Tɔ akuaba bi a na wadrɔn nsuo no. Na nyɛ a sɛ yɛ a na na tie. Na wayɛ no ɛyi stocking. Ɛdeda ne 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 nantu. Ne nantu hɔ no. Ɛdeda hɔ. Wɔn abrabɔ ankɔ yie no ɛna ahyɛhyɛ saa. Sɛ bia na ɔyɛ ɔyɛ ɔho yi na ɔde ɔyɛ yɛ hene papa ni ɔtumi atoto shirt mu na asene fa na ade bɛpɛ bosea na obi hwɛ ɔshirt mu batem so kura etuatua mu ɔbɛma obi nkuranhyɛ biara ni w'anim w'anim sɛdeɛ wogye awerɛhoɔ nnwom so na mewɔ sika a makɔtam de abrɛ wo abusua ma wo nneɛma sei sɛ ɛnyɛ sɛ time kurom ha naano yɛbɔɔ dawuro si epo obi ama no abɔ adowa nnwom wosi ha nom ka wohuri kɔ so no wakyi wo sisi sei fefefefe na yɛto sika gu so sɛdeɛ wosi tie wonim hwee yɛ ɛka no a wabɔdwe sɛ apraa Kesia nso deɛ obenya bi kama. Ohuri si ya na wahuri asi ya. Baabi a ne sisi bɔ sɛ nka obetumi paa. Na ne life mu ano na me deɛ yɛntoa so. Na aha na me se ɛyɛ na wɔsi deɛ ɛyɛ me ne agya no yɛ baako. Na wɔkaa no foforɔ no. Na me se John 10:30 ayɛ na afada. Wɔkaa no twi no foforɔ wosi mfiti aseɛ. Nyankopɔn bɔɔ soro ne asase. Na yɛ saa. Wo deɛ wo. Apiaw, abusuafoɔ, wei yɛ mo ankasa mo dehyeɛ, ɔkɔmfoɔ mmɔ bio, me a metutu katua ka tete abankaba, firi wɔkafoɔ nsama ne kɔfie kɔdi nkamfoɔ, owia wakamfo me. Mo dehyeɛ mmɔ bio, wonim sɛ adeɛ nyɛ me nkamfo. Ɛnɛ da yi sɛ wote me nne a, ne nyinaa ɛyɛ MF Graphics and Multimedia. Sɛ meka MF, na kyerɛ sɛ Money Fresh asɛm na meka yi. Wɔn yɛ biribi biara bi. Sɛ yɛba no graphic side a, Ɛba sɛ woreyɛ signboard a, wɔbɛyɛ ama wo. Sɛ woreprinte wo t-shirt, wopɛ sɛ yɛde wo picture to so, wopɛ sɛ yɛde wo din gu ase a, ne nyinaa wɔbɛyɛ de ama wo. Afei nso woreyɛ photocopy, woreyɛ printing, biribi biara wɔbɛyɛ de ama wo wɔ graphic side. Afei yɛmmra ne multimedia. MF, ɔbie ne nkorabata nim bebrebe. Ɛno nti MF se sɛ wopɛ sɛ wotwa sini abra, ɛyɛ ayeforɔ na woyɛ abra, sɛ ayie na woyɛ abra, mpo sɛ wokɔgyaa wo yere na apɛ sɛ yɛmdi w'akyi ntwa a, ɛno nso yɛba abɛtwa de ama wo. Wopɛ camera hann, wopɛ sound hann, wopɛ sɛ wotwa sini anaa wopɛ sɛ wo nso woyɛ sinitwani a, ne nyinaa tutu mmirika na bra MF Graphics and Multimedia yɛasoɛyɛ ɛwɔ Santase Station hɔnom a. Wobɛtumi afrɛ MF Graphics and Multimedia ɛwɔ ahomatorofoɔ yi so 0245 38 2199. MF Graphics and Multimedia dwuma bi a yɛdi biara nso yɛasɛ bie YouTube TV channel a ebi a ɛda soɔ ɛyɛ Ɔyaa Suro Ɔyaa TV channel a ɛwɔ YouTube. Ɛno nso so yɛ dwuma bi a yɛdie nyinaa no sɛ wokɔ hɔ nom na wokɔkɔbɔ Ɔyaa Suro Ɔyaa TV a ɛwɔ YouTube channel so a wobɛhu yɛ dwumadie no nyinaa ɛwɔ hɔ. MF Graphics and Multimedia, God's time is the best.